na metie me papa efi aburi na aburi ensawom na watete me eno nti no samu behra ebra me bedi ade e wo ma na ma ba aburi na aburi no nso efi atwese me papa no ye atwese fo enti samu ba ho ana mbesi ana de se mia menua ene na na opare kwafo aya manije ye ma ho ase ene da Edubiase sei na me brother to sa frame eka Edubiase Edubiase oboase kwata mu bebre eka ho nti Edubiase no ma ni nyina ne hemia no na ne America ne se titiro enko me ya ho America kire me ma me no ani me nua no mmea se me pa mo chow sa bride tete no na wo se ye recession ni akoja asase ni aye kokofu enne me pa mo chow asase ne se me bi ni ho me wo kuapemfo bebre e wo me nsase so akuapem mem ha de mi hu akuapem ni a oni ma asase so ho me wo kuapemfo bebre a wo beja asase nanso enne no asase na bi ni ho a mo ba beje semuje na mo de aba be ye kokofu amamma enne bibia ye education enwumasua enne obi ahwehwe maneba eno nti no na adoda kwa kufu adonso any free education abai na mesre ya mmea ni se free education aba nanso abofra no ko school a ni school atare efa baabi no ne niam a ewo ne chobos mu de ye hu se eno de enye free enti mesra mo eniema bi wo hono a ye mmea no ye ma ye nso ye mfa mo ya merima no na won fa hwe ye fa hwe mofra no no kwasem bibia ye seja ene emia no ye ne ye adwuma ne nyina wo kwada mo kra na emia no ye adwuma ne ka piao esa se na merima no wo kwa adwuma no wo kochia wo ba wo abebro wo adeda eti se wo bia no wa anyere wo ho no wa nsore no wa nkwa adwuma kakra o de adechi osan de akọ eti adwuma ne kese na ewo ye ho wo be no aduan wo be hwa mofra wo be yese ebedu anadwo no nso no eno nso o hwe ya asam ne ya woka eti ne na ese wo sore na ototo wo niema eti adwuma ne kese na ejina yenso eno ti ye beboa se ye be hwe mofra no ni ahwe wo yie na daachi no adwuma mofra no ko no wo ba kese na ejina yenso merima ne de ya no wota anya ta o kese a wodi besi won asem na ye mmea ne de wo ba ye ne ye behwe ne emenu eti mesra mo ye nya ntama kese to bebre me de me pe life pa na nso me hwe me man so pa eti mesra mo emma no ye be se ye hwe won life no ye nto ye mboase obi a ne na aka de ukoto ntama eyi ntama bia ba wo se metwa bi enso na wo ba nso e wo se wunya school bag e wo se wunya ne pen e wo se wunya pencil e wo se wunya na atare mo friend bi du ba bia wonya woye won menstruation e wo se wunya pad de ma wo ba se wanya sa ne ma nyina na sa bofra ne pia ka wu so obi beto ama no na so obi to ma no so a on to ma ne keke ene merima won ta nta de nche woti chachicha wadi be ya no hu se bibi ka ho new enu nti mesra mo aya mususu ma merima ne nche mo ma de na oberima bi ani wonu ma ono oni ma wo fie merima woni no wode hwade eme anso ye de ya de na merima de woni hu ade pa wani no ehu ade smart eti mesra mo ma merima nchecha mo ma no ketenkete na wonu ba bia agofra wo class 4 JHS1 na oberima checha na de na ne maame te wo na ye ne fe enu ti mesra mo se dwumadi a ya baasi eye na na opare ado osaberima oni ni nu opare kwafo eni na na no a ye hiem wo ha nyina no dwumadi a ye di na eye na na oridi na afidai kasa na na kue dumere kasa wo ade akire abatan ye kru no nso madaroma edwa na dwa ya amunya madwuma na mukochia no wo bere mu wi a wo bedu fia na fe ya aware fo ne ka ya sra mo ya amunya masede na mmea no wo bere pa Pack TV, the pride of Africa.